abusua ana wodofo wompom te sei ene so ye hia ewo Adom TV a na wo somfo ni tekotego me ma akwaba e de madwumadi ato ne dini Nkuranhyensem aso me no ahya ne ma bi ase America se ye nyina ye kwa wade mu asabrabo wo kraso ani a emi nya me sei abrabo be sei afi ko wi school se ye se na nya sana abrabo te sana wade so te me kwa wade mu amesei me kwa wade mu amenya sei me kwa amenya sei afi ko duru ma se enioma wonda so sa ware baya ma no say nia wade mu na afi watoba was my disappointed there be se wo hu nioma bi ese uyi wani fire so ni nioma wade wani beto so ade ba kwa ya ne da so ne se ya dwen ese ye hukani bema yesimu ni adimu. I thought my spouse would meet all my needs. Me will help be all my thinkam. Me will help be what me kasa mu. Me will help be what me ni ye mu. Na me ko hia be ma na oba na obeso oba na no. Focusing on your needs can only ruin your marriage. So what do we need to say? Me me nyoma ha me na obi mu ame na mfiri wa. E de adesua eso ni pakro. Be ma aware no na oba aware no na oda sonko. Na okan Bible no kura no a wo ma nema mienu ese oba ne be ma ye. Wo say Emma mon sore mo wuranom. Hana your husbands. Na member mon no mo yerenom. Say no ma mienu we pe na wanda so be yi. So oba obenya hobase asore wura. Na be ma so wado yere. Se wodi obu ama yere. Wa kura wo yere se ajapade a sombo ma wo. Wa hono san hye so ye a ye de ma ye no. Ye de ma oba ne be ma. Na obedu fie mi na oba no e wa hobrase na be ma na oba se do ma tetia no so. Wodo nim. Enya wade no no. Na be ko fie bi so na be ma no so no e do ne yere. Bo oba na ye jata na no so wo po ni kunu. Enya wade no. Awade no wa ankose obi nkohwe wo so. Na omo na ne o me ha wo ni mfiri ho. Ukose ukosore wura. Na wabre ho asama no. Na ewura so enyi wodo ama. Ye bebre na enyi wo fiefie mu a ya nche de odo se do papa no ma me da ya na do firifie koye nti wa hu de efe no odo o ma me de atete ene apindie no de hwe wo nti wanyini aya atete hene ana atete hema wanyini aya apindie hema ena apindie hene nti ko ware opo bi obeyi wa apindie afiri ho wukunu ana were wonye wo bi a wo ye clinical psychologist wo ni pasa wo a nti enioma a wunya ya no men kwa wore mu se okope pe akade na wo adimu aso akware mu sade we na de mpapa mu ntetimu ntokwa ba ware mu wanye we amame wanhwe me wantie me wanye se na ede ntokwa wukunu anayere hukani o enipa enyo na be hye sabe wo sinto ama wo se sinto gu abrabo mu se wo na otrase ehunu se efia me fimu ba ye no ebia me na me ye first born ejeje me so na me yere ohu me se first born me be hu me se nikunu na mpomeso ma humye se mere enti hono first born ni ho eya ahokafo ye kan ho abomu aye de se fata akire ye ho ya na bebre nda so ne say you go into marriage expecting people to meet your needs we bo se me ko ware be ma wosika ko ware oba no ho ofe na se be odne sika hwe me sika nhwe empeja wodo ahon ofe empeja wodo sika emma wodo nye de subampa wobuo ahohyeso fache ya hobrase ene de bu awade abrabo nse wo kwa kope bidu awade mu a ene de am na okase men kope dia wo ni bie fa bi komu na fama hokani no so fa bi mra na mo nche mum sebe se wo pe bi afrim ho a wo memu wo nhirase wo je nto de mame a na me de mawa ene fe na aware obi kan ne potokasa mu love and marriage is about caring and sharing se me kura wo nempo me no wa chede amewo enye subanfia me wona me no beche enye kasafi na me no beche enye munemu na me no beche no me no beche sede ne subampa abebebre na mbebre aboye yemfie me ya da ne nkwa e wo yemfie nti kwa ware mu ayo po obi asabe obekrokro yen wa krakra yen o say there be a marriage is not the place where you seek praises enti wo kwa ware mu say wo kunu be yi waye wo be yi waye jai na emom wankasa hunu say usubane enyi waye juhudi na jehutu se me safata medimu bebe amato sinto o me kasa mu ne me yem no makosua saade ne nempo de adefo afidi aba adesua de o bebe a seminars o bebe sua kasapa o miwura na na ne pe ho te sen me nka mmo mpaye
ne mfa ho hye nyame sɛ awura mere da me hia wo de o ma mani age na na pɛ me Nyankopɔn ayɛ sɛ wakan abomu yɛnya nkwa monka kasa da fita no pa munyi mo ho ayɛ fita no pa na monka de ɛsɛ fata nkyerɛ mo ho nyɛ sɛ wo hye oba no first na you are beautiful oh you are nice na afem ware na agyae enioma akeka kyerɛ oba na ahyase no kɔso na ka na ɛhu nioma enioma aka kyerɛ bɛma no a ɛyɛ ne de no kɔso na ka asɛ edua ɛhyɛ fam yamfa nsu anguso a emfifi aba na aba de befifi a egyina mo so ya na efia tete apansam na aha nkwadaa no ɛwɔ fie hɔ wo de oni kunu ɛko a enya wo po nkwadaa na medwe won ho na nkwadaa so ahia so ba no so de akwa awade mu na sɛ ayɛ kɔ ne ani na asɛ tete amamre yegusu ɛyɛ de ɛyɛ no mo me ntwa so. Marriage is not a place to have your needs met. Marriage is not a place to have your inadequacies and insecurities met. I want to be able to say, we hear some winty, mami, and I did what you tell me, you free her. Marriage is a place for matured adults. When you are think come up, when you are awade munyansa, no subampa, na wo subania, and ma wotu na muntu papa. Edo who see wo mu obi, e kire wo do, ene kita ho de papa. Em say akabi a kire wo. Hwa awadiem. Na bisa ho say ede na me da so omikunu ho na me da so omyere ho ede na ato sin won mabra bo ho a me pese mikunu e ma me na saa de no wa pema ho na fa ma okunu na okuru so pema no fa ma na yere na ware nye ba bia ase kwaya ya do dada ya okwa na okotwa mu nyoma sa ware efu a mo na mo dua mu nyoma na ma ye ho adwuma ene dey be ba no aduro no me gidi se makasa kakra na wɔkyena so ebehia dwumadi a wohwɛ yɛ Adom TV Nkuranhyensem brɛ me amede ho chia me di amde so yɛ nita kotego me da Adom TV mpanimfo nyina ase sɛ wɔbɔ machi dom na dwumadi ɛbɛ wɔ fie mu wo so me da sɛ wotie me wo ne nyame ɛntena me da se pa so wa hwɛ video sɛ yɛ ofe yɛ bi hia wɔ ho ane sɛ wo bɛ subscribe share like it na comment na videos be brain na be grow se be ya fofo so a show no o be unu se pa Adom TV Adom FM ya wo de mama me da se